Abusuafo, na yɛkyerɛkyerɛ obi biara ɛsan so ɛma obi biara akɔ aba ɛde ɛba Attention TV ɛso. Yɛse we inspire you more. Nti saa yɛ nti no, woba yɛn channel no so na sɛ wonya subscribe yɛ ahobrɛasɛ kwan so, bɔ ho mmɔdene na subscribe ne kama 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 ɛmfa ɛma yɛ sɛne ɛbɛyɛ a yɛnya de video foforɔ nya bɛto dwa pɛ, wobɛnya nkaebɔ na wo so aba channel no so wabɛhwɛ bi kamakama ama wo so mu neɛ ɛkokɔ kɔ so ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛne ama ahodoɔ so. Ebusuafo, ɛberɛ a yɛnsɛ wo brɛ ne yɛmbɔ ewura ɛnɛ nsɛm na yɛwɔ ɛde ɛma mo no, ebusuafo, na yɛsi fam na yɛahyɛ nsɛm no ase na yɛde ama mo da na yɛde mu akɔpie mu ɛwɔ Baffour Gyan. Yɛde mu akɔpie mu ɛwɔ Nakakye na yɛka sɛ Baffour Gyan a, Baffour Gyan ɛyɛ former Black Star captain Asamoah Gyan ne bra panyin. Na neɛ ɛkyɛ ne sɛ nsɛm bi a ɛkokɔ so ɛfa Asamoah Gyan ɔne ne yere court nsɛnsɛm, ɔmo aware nsɛnsɛm yi, ɛno ananam so ama ɛnɛ court ebua asɛm no ama nkunimdi akɔ ɛde ama Asamoah Gyan ne yere no. Na neɛ ɛkyɛ ne sɛ ɛberɛ asɛm no ɛbɛtɔ odwa no, ɛdi kan ɛde bɛtɔ odwa sɛ Asamoah Gyan ɛde kɔdan court sɛ ne yere a waware na wahyɛ ne kawa no, ɔsan so ɛne bɛrima foforɔ aware a ɔmo nyae aware. Ɛno ɛnanam so ɛma Asamoah Gyan ɛde kɔdan court sɛ ɔmo ngu aware no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ɛbɛfa ne ho adi. Na ɛberɛ a court nsɛm keka no ɛkɔ kɔ so, ɛno ana court ebua sɛ ɔmo bɛgya aware no mpo, ɛde sɛ ɔmo bɛgya aware no mpo a, ɛwɔ sɛ agyapadeɛ bi agyapadeɛ binom wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ Asamoah Gyan ɛde ma ɔbaa no. Ɛno anam so ama Baffour Gyan abɛtu n'anum tu ɛwɔ saa asɛm yi ho a ɛnyɛ asɛm ketewa. Nene yi Baffour Gyan ɛde ekukuo mu nsɛm ne hintasɛm bi aba afa asɛm no ho a ɛnyɛ asɛm ketewa. Busuafoɔ, yɛnkɔ ne nkɔ tie na yɛmmra. Ɛsɛ sɛ wate nkɔmmɔ a aba ne nam fama mu. Mate nkɔmmɔ a yɛyɛ victory na nkɔfo ɛtɛne no. Oh, mo victory mom. Ɛne ɛbɔ me nkɔmmɔ ɛ. Oh, wale, wei deɛ mɛkyia wɔtiefo nyinaa. Deɛ wɔm ne sɛ ɛyɛ sɛ bɛyɛ ɛyɛ sɛ 5 years no ɛna aza ɛyɛ Asamoa ɔde kɔgyaa court sɛ na wareɛ mu nsɛm no, ɛyɛ ne yere no ne kyerɛ sɛ ne waware dadaada ansa ɔbɛware no, wanka nkyerɛ no, wambɔ no amanneɛ, wate ase? Ɛhɛn, nti ɔwuwie no, ɔde kɔ toa court sɛ ɔmo nhwɛ mu ma no na sɛ ɛyɛ nokorɛ a na ɔmo annul marriage no. Yɛka sɛ annulment a, ɛm sɛ obi ate ase sɛ ne kyerɛ sɛ saa marriage no ɛ ɛ ɛ ɛ ɛɛsisi. Nti ɛnɛ ɛna ruling ne baeɛ. Nti ruling ne baeɛ no kyerɛ sɛ court hwɛ mu no na ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛ mmerɛ mu nsɛm no, woyɛ ɔbaa a wontumi nware mmienu a won divorce yɛ, ne kyerɛ sɛ wodaadaa wo kunu, wɔmbɔ no, wanka ne kora nkyerɛ no ɛna ɔware wo. Nti court ɛde ruling ne baa na wieɛ nti kyerɛ sɛ wotwa awareɛ no mu sɛ awareɛ no ɛɛsisi. Nti walas yɛkɔɛ no, asɛm a ɛbaeɛ no, ruling no, ɛna afei nso ɛm sɛ ɛyɛ property nsɛm na mate sɛ nkɔfoɔ keka. Ɛɛ deɛ wɔm ne sɛ ɔne ɔbaa no wɔ hɔ no, ɛm sɛ ɔtɔ ɛdan maa no wɔ beebi a na ɔwɔ no, ɔne nkwadaa no wɔ mu ɛwɔ Spintex hɔ na ɔmo te. Ɛyɛ ne ɔbaa no dan no. Nti saa dan no ɛwɔ ɔbaa no din ne dea, wate ase? Okay. Ɛna ɔbaa no ɛtɔ plot ɛwɔ Tema sɛ ɔpɛ sɛ ɔno ɔde yɛ gas station. Ɛno nso yɛ ɔbaa no ne din, ɛwɔ ne din mu, ne dea. Ɛna Infiniti car oyusu ɛne BM a ɔbaa no oyusu ano, ɛne deɛ dada. Ti court pɛ sɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ gift a ɔde maa no, ɛyɛ ne dea, wate ase? Okay. Nti ɛba no ne property deɛ nneɛma a ɔ na ɔmo sɛ ɔmo pɛ $1 million, ɔmo pɛ ne wei nyinaa, court bɔ gu yɛ. Ɛkyerɛ sɛ awareɛ no wɔatwam, nti wonni right sɛ wobɛtumi abɛgye ne property. Nti ɛyɛ ɔbaa no ankasa ne property a ɔne asa wɔ hɔ a ɛ ɛ ɛwɔ ne din no, ɛna court sɛ ɛna ɛyɛ gift ni a ɔgya ama no. Nti deɛ kɔɔ so no. Oh, okay. Nti apart from neɛ ɛne deɛ deda ɔfa no deɛ, court angye biribi foforɔ ama no? Dabi, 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 dabi. Na okay, ɔdama na nkwalaa no so na ɛho ɛwɔ nkɔmɔ kakra. Ɛno nso ho asɛm pie mu. Nkwalaa mmiɛnsa no a na yɛsi aza sɛ ɛnyɛ ne ma no, ɛno nso ɛho asɛm te sɛn? Ose? Nkwalaa mmiɛnsa a na ɛmsɔ ne Gift wɔ a na aza sɛ ɛnyɛ ne ma, ɛno nti mu kɔ pie mu court no nso, court ka deɛn? Wobɛhwɛ a, deɛ ma DNA nsɛm ba ɛne nyinaa yɛ saa noma wei, wate ase? Because asa wotumi sɔre kɛkɛ sɛ ɔkɔyɛ DNA. Wate ase? Ɛhɛn, na ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛde DNA nsɛm nyinaa baeɛ no kyerɛ sɛ na ɔbaa no na sɛ ɔware wɔ baabi ansa ɔba. Nti na ɔyɛ bi na ɔti ase sɛ mba no yɛ ne dea anaa ɔkɔhwɛ mu so na mba no yɛ ne dea. Wate ase? Nti nkwadaa nkwadaa deɛ ɛyɛ mma. Ɛɛ nti yɛsi sɛ si ɛkɔɔ te ase fada sɛ ɔhwɛ ɔkɔ so sɛ ɔhwɛ ɔmo no ɔnkɔ so sɛ ɔbɛ ɔbɛhwɛ ne mba. Oh, okay nti ɛno yɛntwa 25,000 eh, Ghana cedis a month bi ama no. Ɛwɔ yɛ deɛ kɔɔte yɛ 25,000 cedis a month obi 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 ɔbɛ sɛ ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ ɔhwɛ ne mba dada. Oh, okay okay nti sese deɛ court ayɛ sese sɛ saa 25,000 deɛ every month bi ɔnfa ma ne nkɔla no. Ɔnfa ma ne nkɔla no. Oh, okay. Ɔnfa hyɛ ne mba ti bi so sɛ sɛ ɛyɛ 100,000 po na ɔde hwɛ wɔn ankasa wɔ ba ɛnyɛ problem. Yeah. Ɛnyɛ problem. Deɛ ɛwɔ mu ni sɛ ɛɛ deɛ asɛm a Azade kɔ court no court di ama no. Oh, okay. Ba baafo wei de ma mbisa wei ɔnyɛ sɛ bi a mepia atare ban o but sɛ saa DNA before saa ɛyɛ problem wei na mo ayɛ DNA test da okay. Ose. Sɛ before saa problem wei bɛba a mobɛkɔ court a moyɛ saa DNA a Ghanafoɔ nyinaa anim no sɛ mo ankasa no moayɛ DNA ne da. Dabi dabi DNA yɛnyɛ da. First time a moyɛ DNA test ɛwɔ Asamoah Gyan ne ne mma ho no ye. Eh, first time ni. Okay, na mode nkwadaa no kɔ school UK na wɔn anyɛ DNA test. Wo sɛ wɔn anyɛ DNA test. Ah, wɔn anyɛ biribi sa. Oh, UK wɔn nyɛ DNA. Oh, okay. Oh, okay. Nti na sɛ sɛ deɛ mo na mo mom na ɛsɛ etu powder gu mo tiri so. Yeah. Nti na sɛ mo ayɛ saa wini case wei nso. Oh, dabi, ɛnyɛ sɛ yɛ saa wini, ɛyɛ mmara ɛda hɔ. Wate ase? Mhm. Ɛɛ mmara ɛda hɔ. Nti na yɛn pɛ sɛ yɛbɛkasa. Wei bo na yɛn pɛ sɛ yɛbɛkasa. Ɛnyɛ story about ne wei a ka yɛn pɛ sɛ yɛbɛkasa. So ɛyɛ ɛɛ great way a wode kɔɔ court wode wasɛm kɔɔ court a court di ama wo a court ahwehwɛ mu a wakoma so adeɛ a wode kɔɔ court no court ahwehwɛ mu ehu sɛ ɛyɛ nokorɛ nti yɛde baabi a nokorɛ da ato nti ɛno na ɛyɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛpɛ sɛ wɔn te ase ɛnyɛ sɛ ɛɛ saa ɛɛ stories yi bu ba yɛn kwa wei nka mi bɛ kasa. Okay nti 3 years na mo de abattle saa case wei. 5 years ni. 5 years nie. Yeah. Nti de bi a mo appear court ana de bi a mo de kyɛ. De bi a yɛ kɔ court. Ebi time ɛsɛ yɛ kɔ court yɛ kɔ. Wow, mo abɔ asɛm yi ho ka. Wow, 5 years. Yeah. Nti within the 5 years na mo ne Gift relationship ti sɛn. Oh, sɛ ɛno deɛ ɛyɛ nkwalaa wɔ mu nti obiara ɔfrɛ no ɔne ne mba bɔ nkɔmmɔ ɔne biribiara ɔmo kasa. Okay, wede wada ama mi ɛsɛ sɛ wowie saa interview a ɛna ɛbɛkɔ baabiara nti no nyabotɛ kakra ma me ne yɛse saa wadeɛ wei woba afa nkasa wonhyɛ da mpene so ana wowɔ ati kɔ a before koraa sɛ na case bɛkɔ court no amanfoɔ sɛ wokɔtete ɔba ne passport mu ne nkɔmmɔ bebree ɛno nso mu nkyɛkyɛmu yɛ sɛn? Sɛ wohu sɛ woyɛ good journalist no nti na wafrɛ me ebisa me wagye bɛka no sɛ sei na ebisa asɛm deɛ woka no nyinaa no ɛnyɛ me me awareɛ no me na mekɔ witness yɛ. Abusuafo saa pɛpɛɛpɛ a na ɛte ha na mede nsɛm nyinaa ɛbɛsi ɛde ama mo. Me a medi nsɛm yi bra me din ara ɛne Jacob Nete Makram.